living with Christ or say yani Christo retna abusia for yebema mo akwa aba na afi ye de aseda pesi nso ama twedi ampo nyankopon sanse ayene pe ne nadom na ama na otwe asako abeto yembio kota mu nyinara ye ne usua adusua soronko bi a wato ndin ye ka osoro ne asase abomu wo Filipofo na afi Kolosifo engoma ne mo ye ne waye adusua ne bebre na otwe mu no ye pese ye no hwe ne etoso duba kono so hwe atifi asam na osi ye ne Kristo rechna no ye twe ho abasisia kunti apole etu ye mfose uye Kristo ni a ma wadwene ensi osoroso nanso da bi se Kristo yi ne ho adi a wase obeda yedi e wo saa enunyam emu owo oro no a o fresh nanso yi ndi enye fresh na hunam ye mre etwa kakra na wo etwa kakra betumi adidi aye fine ne bia nso so wo abo adwaman ya kyewa yetu asen ko akoma to yem enhyira ne ese ye hunu obetumi asesa afiri ho omane hye abusiafo adofo no mo amutie mo amohwe nyinara ye besan ama mo akwa abasoronko kwan so na afi ye de asedasoronko enso e de ama mo se de birada mo de mo fidie e de to London Ghana Menda Kwanhwefo Sabbath School ena afi trosemu empensempense mu na ochi asa akwa aba betu ye mbie wo ye de adusua etisi na afi ye pese ye mo eche ye wo adusua etoso edu baako atifi asem no se na mekan no se ye ni Kristo retna maboafo no ayekra do meba be yi omo akyere mo sisia bada ansa na no menkuti enyum free church kwafo ho mbra sisia Betiasi, aya watum kwaro, Euratie, Nia Wayama Misu, Minyamye, Midi Wasirako, Matsujum Namabo Samirane, Betiasi, aya watum kwaro, Euratie, Nia Wayama Misu. Minyamye, midi wasidako, metujum na mababu samirane. Niyami wogara, eye wutyo, eye wadum tina me nasutiasi. Minyamye, midi wasidako, metujum na mababu samirane. Yami wogara, eye wutyo, eye wadum tina me nasutiasi. Minyamye.
yɛda yɛnuanom church kwase enwuma ɔmode abedi edition animu de amaye ene na ma me mfa kwanya yi so mfa sedai mu ɔde mfa ma 3ABN Ghana TV na fe Hope TV saduma ko mienu ye TV adwuma ko a won de oya ne se oba onyankopɔn asem ho eda hu nko a nam santine eya na sikasem no ankrankra ne yi ntoboa kakra de boa miemu mu mfidim se na be ya nyankopɔn asem no ebetimi atrako wiase afana nyinara sa wo hwen wo tie na se wo mbo bia de boa sa adwuma ko mienu a hwemfoni nani wo se wo number eda hɔ no mofa na frɛ obi beje wo so kakra bia no fabo asa adwuma koyi na nam saa ye so ema wonso chafa o ye se na ebe ye onyankopon asem ebetra ko wiase afana anyira no me wie ni sadia ene na me di mani behwe efie ha se na afie aboafo mo ha mbeboa na de adisen ye de abrawo no mayo mo de akyerɛ me de mo somfo Bismarck mensa ende ye ho adom mesan wo yenua Foster Twum eka me ho aze Foster ye mo kwaba enia o me da se se nenso yetonsa for watimi aba me ko manimu a Hayford Boache ano na eton Hayford ye mo akwaba great me da say and then so watimi aba se mfa edition se famre chef na me ko eto no a krampo a enu apeni Samuel Abebie nso ene wo ho no same ye mo akwaba great me da say and then so watimi e di odo abo odomo yeni sade ndi ahobrasi mu baabi a wo hwe yemiara no katwani na mema Hayford emompaye emaye bamcha mo emompaye yeda wase yembofo yajenkwa akwanya sonkwa wode adom ye se me pensen wonse mu mawiase nyina ente wasem e pacha ono church for pa the fire mu na church wasem mu okra bia obeti yen no ma emfa foforo ye emfa enkanyan ene ensakra esron emra na brabom hoyen mobo ne hiraye ewo Yesu dimu amen. I think so last week no na enua ma no mo na omudi omoda into no the whole of last week edition to so edu say emano na yes edition no e de ema ya busan for say edition omo ya de pa ye na edition hwe complete in Christ say ye dimu ewo Kristo mo in fact na Paul address issue bia na ye very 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 important pa ewo Colossae for asafo enumo na Jew for religious leaders and say osum church false teaching bi ya ba Colossae asafo no mo na omo show mo ma omo amamre omo tradition omo philosophy bia omo person omo be wura sorry ni mo omo hye asafo mano se we ni so a won kwaje gina sa na ma no so ntina Paul epese oyi omo adwene edifri sa niema no so se enye no na ebeje monkwa nti se wo hwe last week edition na Paul born homodin echro mu niema bebre a yinyina so yesua niema bebre edi afrisa adisia anymore na atwi mu nso de no etwa last week de no so pe na atwi de no is more or less like a sermon na Paul ye ema Colossae for no say wo hwe atifia sam no say living with Christ and I say ye ni Kristo retra no na afin so oba ye nka abosam na ye faithful Colossae for nwoma no etie ye miensa ye mu edunan say wa ye crowd no betimi akan Colossae for nwoma no etie ye miensa ye mu edunan ye ntwen nka abosam na ye wo honom no antie radio asem sna yenum nyina so na monhye odo a eka niema nyina bomu ema ewie peye no engu amen say ye ko yenim no nka abosam we beba na fe yahwe eho asem na ohwe adisuana nimu nsam na sene ode maye no o se ye taka bibi se wo ye kristoni na wote asasi su ase ya enikwa nse wo ma wadwene eye osoro enye sa mfaso wo se asasi su enyama wo no asase no nya sa mfaso no because why wadwene se osoro nti se bibi kra na wo se ye de boa ma asase asetena so eko from awonye because we dey wadwene na wosoro but of course Paul also can simple tribi wo Colossians chapter 3 ye ba behwemu abusiafo ono nso pese che se we ye Kristoni a wo se wo ma wadwene esi osoro niema so na de kronti a Paul kasa no
yebe abekɔ saa kyerɛsɛm yebe kɔ kyerɛsɛm mu ne ahwɛ de krontia Paul etu yɛm fo sɛ woyɛ kristoni a ma wadwene ensi ɔsoro so sanse wanhwɛ yie na wa ma wadwene ansi ɔsoro ne ma so na mfaso e wo sɛ ɔsoro nso nya ma ho no enya wo ho no yenya mfa yɛbɛkɔ saa adisuan mu yɛbɛhwɛ sɛ ne ɔpan a for so na ɔkyerɛkyerɛ saa nsɛm yi mu na fi practical nneɛma bi a ɛbɛboa yɛ wɔn yɛ daadaa kwantuo mu yɛ yɔnkofa mu yɛ asafo komu ne nneɛma bebree a waka ho asɛm a ɛbɛboa yɛ ama yɛ ne Yesu atumi atena yie no ɛna afei nso no yɛ ma Yesu anase yɛ ne Yesu nso ɛtena no Paul bɛkyerɛkyerɛ sɛnea ɛsitie na afei yɛ heaven akwantuo no yɛtumi ahu sɛnea yɛbɛtu saa yɛ kwantuo no maboafo yɛbɛboa ne afei yɛbiebie saa nsɛm nyinaa mu na afei yɛmfa adusua yi nkɔne no wie mu ne yɛhu sɛ yɛ ne Yesu ɛtena no difference bɛn ɛna ɛbɛboa yɛn ama ensɛm a Paul ɛde ma yɛtumi adi so sɛnea ɛteɛ enti yɛn toa so na afei yɛndi kan yɛnhwɛ adusua di kan a wɔde ma yɛ sɛ heavenly mindedness redwene ɔsoro adwene. First of all, no, Yanko Colossians chapter 3 verse 1 to 4. Colossians chapter 3 verse 1 to 4. Say na rade asem se. Enti se monya ni Kristo enyane a mo hwehwe de ewo soro. De Kristo tie ho ewo Onyankopɔn nifa. Monwendwene de ewo soro na enye de ewo asase so. Na mowu na wode mo nkwa ene Kristo ehinta Onyankopɔn mu. Na da Kristo a wone yen nkwa ebeyi ne ho adie no eno na obeyi mo nso ene no adie enmonyam mu. Amen. Amen. Yɛnhwɛ saa asɛm ya Paul tro de kɔma Kolosifo no na adwen potitiri bɛn ɛna ɔpɛ sɛ asafo no nya. Okay, Mr. Besmark, me do say ewo asɛm a wo bi say. Nti adesua no ma yɛ hu sɛ yɛnwene ɔsoro adwen. Yete asasi so ehana yepe sika de bebo ebra ehana yesi yefie because yebehia baabi ebeda yebehia de yebehye ne de kan ho na ene edi enti na yenwene asasi so ne ma na osoro de ene wose yedwene de edi kan ne se ene pa bia yensa betumi aka no wasetena we sei mu no se Onyankopɔn enimu a enya de yensa betumi aka and bio Kristo ene ye source of every good thing yɛde yɛn ho to so a ebetumi aboa yɛn ɛwɔ asetran mu na saa ho nti na ho behia ɛsɛ yɛbɛdwene ɔsoro adwen nti Paul ka sɛ yɛne Kristo ewu ɛna yɛasɔre ɛwɔ asubɔ kwan so no obi bia obɛgye atomu na yɛbɛbɔ wɔsu sɛ wode wo ho ɛma ɔsom bia na sɛ Kristo som no ɛte sɛ yɛde wura nsuo no ma wone Kristo ewu na sɛ wone ne wu na mo sɔre de a ɛne ɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛnwene wɔsoro adwen efi sɛ ɛyɛ ɔsoro ɛna yɛ akatua a ɛsombo a meno mienu ɛwɔ sɛ yenya enti na ne yebisa sɛ yɛbɛyɛ den ɛna yɛtumi adwene saa ɔsoro adwen no de di kan on sɛ asetena yi mu free tetemra so nyina na manfo adwen sɛ sɛ ɔkɔ bepɔ so a na okɔgyina bepɔ no so a ebetumi aboa wa mo aben Onyankopɔn yie enti na abosonsomfo bi kura nso so etimi ekɔisi wɔn abosom ɛwɔ mepɔ so sɛ wɔ som no because omususu se eho na eye kronkron bia na se eho na ekron nanso adesua ma ya te ase se sonson mia bi entumi ensesa ekwan ye befa so ye ne Onyankopɔn benya enkita hodie ye modern mo nso ntumi na mmom ade ba akopɛ ene betumi eye Kristo Yesu a ye de ye ho eto ne so ene ebeboa ye enti o se ye ne Kristo awu na ya sorry enti ode ye hinta ewo Kristo mu nanso wode ye hinta de ewa animonyam ewo Kristo Yesu mu no nanso da bi se Kristo yi ne ho adi a wose obeda yedi ewo saa animonyam no emu nanso ya setena ye te wa setena asasi so ne de eho ehia ese ye boye bra ewo kwan a afoforo betumi ahwe yen na wo hu Kristo na se afoforo betumi ahwe no hu Kristo di a ewo se ye wo Kristo adwen ni be ewo ye mu enti na Philippi fo humanity emienu nchichemu eye enum ne ko se mo ma Kristo adwen ni be nya dabe entina mu bi ono no owu Onyankopɔn te bia mu de nanso amu no mfasode se weden ono Onyankopɔn se na emomoto ne ho mpan efa akoa te bia eto ne ho so enti etwa se ye ma osoro adwen ewo yen mu bi one of our lesson eda na di se Kristo bae no obeda Onyankopɔn suban edi
nyankopon a yenhu no obeda ni so benya di nti so obeda ni so benya di de ne na ene ya Kristo ba asase so obeda na di no ye nso wo se ye da ebi ade ne ye ni bi ne se wo so hu nkrofo akuokuo no wo ye no mobo efise no osam ho se nwan a woni hwesofo afoforo atwa ye hu ahia se mpradu asan o mobro no e wo se ye de ben nya ehumobro ede ma won se de Kristo nso so enya ehumobro ede ma san nkrofo no Kristo esa yade wo ye adoye bebre enti ye nso so osoro adwen ni bi ne se ye beye adoye na afi ye benya entimobro nso e de ama afoforo enti na de meka afa se ye ma adwena ewo Kristo Yesu mu no atena ye mu bi nyina ene se ye ntumi enye mfiri ahodim enti da no David ekae ewo adwom wo ha aduonu baako ebra David ekọ wo ha mu na so tata no apene kuno no wo se me mama ni so kire me po a se de ebi mu confidence me po so no ogina obeben onyankopon no David se me mama ni so kire me po a I still ask myself question ne say ehe fa na me mo afiri beba na me mo an efiri asafo awurade a wo ye osoro ni asase yofo no enti ya setena yi mu no se bibi papa bi wo ho a etwa se ye dwene ho a e wo se ye dwene nyankopon ene nasem ho ne ye empaibofo ne no ene beboa yen amada bi daachi bi no ye nya enkwaje ama ye kra nyame enhira yen na dum amen that's the for say wacheche mu sa ede mame ye toaso na fe yakwan de toso mienu a opese ye hwe o se end earthliness anase munya asase so niema achidie hey okay yeah nhwe se na hefo di kanka yete asase su ase ye pesika asase su na esi ye dan bibia bara hase o se ye nya asase nioma achidie well yenhwe Colossians chapter 3 5 and 6 se na Paul etwira koma Colossians for no se na o kan asase mi na yenhwe adwempa wode ma yen wa hase Colossians chapter 3 5 and 6 yenhwe de ho na tie me nsancheche munum ene ensian se na Awurade asem esie enti munkum akwa ewo asase so no adwamammo afindi eyo akono enhye so akono bone ene anibra eye abosonsom yeinum ena edi onyankopon abufuo ba amen yenhwe ase no wabobọ niema bi so elements bi a very practical power ya yen asetena mu ede na opese o kire yen wa hase enua Bismarck edas enya tifo so yede yamdin da mo asese da modi mafidie ne FM ye na mutie ye nkyerɛkyerɛ no nso ebi sɛ yetie akenkansɛm no ene nia Paul kyerɛ sɛ munya asase so niema akyiridie sɛ yɛhwɛ ba bia yenua Hayford edi esiye na ense yase monwene osoro niema wase heavenly minded niema ewo osoro no eno na wose yema yadwen ekoso enti adusua no se yehwe adusua no asase a the whole 3 months no atu din say uniting heaven and earth etra se yewo osoro ani asase enti se yewo osoro ni asase tu dia eni ye de ni a ara se o focus ni nyina ewo osoro ana se o focus ni nyina ewo asase so enti no o katra se adusua no ema yete asese wase ye tate se enipa bebre atwerɛtwerɛ mfanse board so ana se slogan eso timi ka se mo end war munya entokwako ana se munya deforestation just eniema bia ense emfata na nipa bebre o ma twerɛtwerɛ wo board so no mo edi ekyerɛkyerɛ se de be ya nipa adwen be so ana se yenya okon no mo atwerɛ wo board so na ye de ekyerɛkyerɛ na so da bia ni ho a awon se ya trese ebia munyai asase no anas momma asase no enko end the word just no de ebi ensida edi enti na ebi ensida because de ni ara ye nyina ye eti asase su na ni oti asase su a o enjoy no de no abeka trese end it o end ya imfa na o kwa akotena but war ni de end na onya na sumdue anas nuclear weapons na motototo munya atono munya oma asumdue enti no adusuane no opese ya adwene esi superfe se eniema mienu si ya adwene heaven aniema enie na o se endi asase esu niema na yedi akire no because yentimi mfa ye nansia emfa ye nansia empanifo ebu bebi se wuntimi mfa wani
mienu enhwe etoa baakum ye de ni a baaku pe na betimi de ahwe etoa baakum enti na Paul epese wotwe Kolosefo no adwen esisu na no ana otwe me no adwen esisu se yeti asase isu no eniema bebre wo ho a ebetimi atwe abasa mu na eniema no nso eye ade a akono ewo nipa anisu na enso onyame akwa nso de etan ewo onyame anisu enti obobo eniema ni ebisu obobo eniema be miensa enan bi eso a ose enti munkum akwa ewo asase so no akwa na a wo kan se yenkum no eni o start se obobo so se adwamammo efediye anase akono nhyeso anase akono bone ni anibre a eye abosumsum tese imagine se eniema obubo su nyina no eye niema asase su nko na obehunu if say heaven no a o se yanwene no uhu sa niema ni ebi ho na jusiane nso atwe adwen se yede yadwen kosa niema no so de ene ene forget heaven because ye ntimi emfa ye nan ensia emfi ye nan ensia ana mfimfim bia nso eni baabia ne de benti no ka se ye mo adwamamo yenya adwamamo efisi Onyankopɔn ani kyirisa niema no ogamafo bia ni ho a obekɔ heaven ana afe nso efedi ye no nso efedi no eno nso enya de a onyame ani gye ho efisi abode nyina ye onyame adia ede ne ose edi ebi ho few afe nso akono nhyeso etoda bia mpanifo se pe na hunam ye mre etwa kakra na etwa kakra betimi adidi aye fine na nso ye yire fini consequence eni nyame asem no enko no se akono boni a eni anibre a eye abosonson se ye ka anibre a se o kai mabusem a etrensia ntichemu edunsia ekosi edunkron no eniema nso a Onyankopɔn se ye na chiwade ne anibre no eka ho bi nti adofonom ebia na ehyewumu wadwene se enye physical thing no wahu bet anibre no wo ye anibrefo a wa wunim Onyankopɔn se sa niema no nani echiri nti ma yenye nti Paul ye tu Kolosefo no o ka kyerɛ me no mienu se ye de yadwene asi heaven so dia asase su niema biara ebesi ye heaven ho ekwa no ye endi ye nyai achiridie si ye nyai achiridie a awiye no ensi ye ente sa ye bre no asase su nyina no adofonom na eso ama emfaso bia na o se ye nkai hunse si ye Colossians 3 verse 1 na se de ye nwua Hayford de maye no o maye te asese ye se ni Kristo awu asore dia ene na aka ne niema ni nyina no ya bari no ya sie no ewo nsuo no mu ntini kwa se ye sa de sa niema no esa ebe ka ye hu ebiu ana afen so sa esizu enam sa ni ntino ye ma ye focus ni nyina enko Onyankopɔn eso na enu na ebeboa me no mienu ama ye yire atimi afi asase die so na yani akɔ osoro die ne so si ye penkwaje de adofum tense ye ne sa sɛ de wo hwe bibia wodi wadwen ni wa hoodin nyina epre sɛ de obenya no si ye pe heaven akɔde a ye mompa ye sɛ ye betimi de bibia hye Nyankopɔn sa na asase su niema a emmoa ye besi ye heaven kro kwa na adofum ye nsire nyame wa hoodin na obɛboa ya me yetimi agya sa niema no amen amen that's openi same se why ye ne sade ama abusiafo yeguso a ye hwe Paul ngoma wocho de koma Kolosefo na chapter 3 no Colossians 3 no nsem potitiri bia na ehia pa ma yen asetena na edinya nso ewo Kolosefo asafo no mu na afi otro ade atwe omofo and it's more or less like say oh yes sermon because in some are touching ye nsem bia ye dada setena mu ene yeti ha ye timi ye sadisuane enyam ntiase ebeboa ye wo heaven akwantua ye tui emupa ye nto aso na afi ye nhwe we so say renewed in knowledge and as nimdiemu fofroye well and so no Paul echokoma Kolosefo no chapter 3 verse 6 to 11 no so no okansem bi ewo ho no ma mepese ye bekan na afi ya di hu abopo kakra Colossians chapter 3 6 to 11 ye ntwe nsem a ewo ho no mo awrade asem ne ye nom ena edi Onyankopɔn abufo ba eno na akane a mutimu no monso monantimu na afi mo de moyi abufuo na afei mo de moyi abufuo kokobone bone pe
ebususem ene aniwusem nyinaa afiri monum egu munidi atro enkyerɛkyerɛ mohomoho munyi onipa dada no ne yo engu na monhyɛ onipa foforo a wɔyɛ no foforo kɔ nimdie mu de ɔbɔ no suban so no de Helani ni Yudani twetiatwa ene momonoto opotoni skitni ni akoa ana odehye ebi eni hobio na emom Kristo ne ade nyinaa wo won nyinaa mu no amen great obobon sam so hono pa ma mentie we friends Foster yɛhwɛ nsɛm a wabobɔ so ɛfa sɛ nimdie mu foforoyɛ ne sɛ ne watwerɛ akoma mu yi die ne yɛmfa wo mu bismam dase sɛ wohwɛ adesua no a arrange no orderly sɛ ɔse redwene ɔsoro deɛ anafei sɛ munyae asase so nneɛma yes anafei sɛ odwen ɔsoro deɛ na afei wagya asase deɛ a have to renew your mind. That's right. So and Paul edi sa tesi ema sorry tu yemfo na unya nimdeɛ foforɔ kra any saying so nti o refresh your mind from all things to the new. Yes. And then you pursue the new one. That's right. And Paul tu yemfo abobo nneɛma bebree so nti hwe mu a amaye ebi wo a passion and then appetite and then dressing and then to osaka living among ourselves. So we hitting in here, skitting in here, I say racism ne tribal barrier. Nti obeni nyina say jai asaso nyama dia ene you renew your mind with Jesus Christ. So say Yesu Kristo ba no obewuye no sorry fufuro. Eno ana odi jai. Yeah. Nti nimdie ben na sese hu. Nti saa nyama na oboso nyina kokobone bufu abususem ene anibre atro. Saa nyama no ekuyen. So ekuyen wasase so. Ana yenim ana fe ebuye ni Kristo de ne trosem na ebuye ni nti e follow trosem na ebeyiyen afri saa ne manim nto se munyi ene madada no enchire na mo chef foforo nti akoye se wadware yehu se wo yefi na wadware a na wasa kofatare fi na hye dabi aboa owo say abo we suru no yeah onu suru in say wonim say odaw dem na o refesa na wo hu say abo owo e daw dem a e de na be wo be hwe ne say oni ne beda da bi wo be hwe asa obeku no no yi na fi ho sa ne ma ya wo bo so nyina no ye nya be hu Kristo a e say ye twen ho isa say e be ku yen e be di yen dem ama ye kasase so ye hu say ye ko heaven into say ye nwi ye wo soro se any man nyina emoyen na be kuyen dia why do we still keep them and follow them no yenni na yenhye atatofro na Kristo abie ni amaye hu no na ye sha be boyen owo owro no ho a oye fresh yenso yenyingu na yenye fresh na Kristo one ye ntra na fe sa ne man nyina ban so a be boyen amaye ne ye ho atra atra yie na lesson ama obi a owachiri ehu watwe so aben ho sa na Kristo di jayen sa na se yehwe ntite all things no the film nti new things no ana yen follow na eno do boyan a e de betimi dey through heaven amen me that's it say yeah that's right
And you free all things no more. And they say what's it? You share atade foforo. Atade foforo na ye share na ye die ne betumi abo ame ahye. Eni nyame asem sua. Oh, you can say enyamre sa. Oh, sometimes you can dey nya konkonsa dey nya adwama mo ne ade da bi ekonya me fie yekoti, but you free nyame fie ko ne eduru ye wan kwana pe. Ne start na ye dey ankasa ye pe. Oh, enti e was say ye ben yankopon, ye was say ye ben Kristo yi. Now there is no way you betumi aben no dan say you be sua na asem constantly na you be bompaye abrebia ye no na e betumi aboaye ama ye timi edisa adwuma na disua ye practical lesson say ye didwuma e be boaye nyina na ye tiefo nyina enti no ye take good notice of it. Yo madam ase say abusiafo so ye tie no egu asopamo ye ntwa so ne edi ho no o say character of the new life and I say abrabo foforo no suban say na okay no you say you renew your mind no then we have to put on a new character character no of a new life no at the same that's what we want to see how and also Paul describe here Colossians chapter 3 12 to 14 no say Paul put in 12 to 14 yes say enti enam se moye nipa a onyankopon ayimo ahotefo ne adofo yi monhye trimobro ayemie ahobrase adwene ojo abogyekyere na so obi ne obinya asemo a bia monhu emma mo ho na monfa encheche mo ho senia awrade di ache mo no senia monso monye ene no up to 14 yeah na yenum nyina so na monhye odo a eka no ma nyina bom ema ewie pe no enwu amen God was no dia ka ho no yes Hayford it's some way no in fact or touch on very very practical things or can say abrabo foforo no sene ye no et say and Mr. Westmark Mandasibio and you say can say abrabo foforo akeka na che say he say no say we yi atale fin nagu wafa Kristo enti abrabo foforo no ene de enti no ne abrabo foforo no de ben esuban ye hwe ho asem na akenka asem na aboboso amaye enti no enye den kra ye beba honom na ye hwe say abrebia nam se nyankopon pen ma age yen enti no bone ba o selecting nkrofo bi se monna mesuban edi emfa nkyere wiase na enam moso enipa etumi ayede ben asesa enti ye hwe akane no tetemre no select Israel ese wono ne nkrofo enti wo kenkan Petro nguma edi kan ne tie mienu nchemu nkron na wose na modde mo ya abusua wayi won ahia asofukuo o man kronkron o man onu nyankopon na afam aye ne de se mo nka ne ofre mu free sum mu ba ne han ye nwamu ne han a enwanwa mu no emani yo enkyere nanso Israel for in so many ways ena omu feli onyankopon wa adwuma nyankopon e de share won sa no impo edurumre bi kura no pa so o menyankopon nye de be eni won so biu saa ena nyankopon Yesu ba asase so no kan wose wa free bibre nanso kakra bi no aye de be wa pa enti most at times no enipa dodo a na say gidefo a nyankopon yi se ye na ni suban edi mfa nkyere afoforo ne yentumi enna say suban no edi enti na me say ka ne bio se yebetumi ade suban na di na yebebɔ bratena ne yebehye nyankopon ne munyama enye ahoɔden mu enye etumi so na enye ahoɔden so na emum eye Kristo ahoɔden so enti wose ye man kwan na o control your mind o control your thinking and everything bia said ye be ya ebetumi aboa enti nsɛm no a wose ye mfa mobra no abrabo foforo no suban ebi ene wase intimobro se ye hu afoforo mobo obi wo yaw mu na wo Philippines ni bi na afi nso wase yenye ayemye mu bi trimoden ohu otimu se ni nua no ho kyeren panko betimi aboa no so da wase eni kwan se ye yesa enti se nyame ahyira wa enhyira na nyame de ahyira no wase ye tre yensem e ma ne so afoforo enso so na afi nso wase ahobrase adwen one of the lessons ye no kwata we see no kan se mbi se wo Kristo ni an wo ye no ebetimi adimu a ya abra obi atia wona so obi aye wade ya asem o ka kire wotimu se nipa nkon sem fatakra so ka sa asem kire response wo de be ma no ye no ene be kire e be show the difference between you and that person and this ye ni sa ahobrase na abre bia obense ne kokokoti e ba sa na enhye onyankopon animonyam ena afi nso wojo abojo kire ojo ne aboji kire ni nyina ekobom
ɛna afei nso so wɔse munhunu emema mo ho na afei mo mfa nkyekye mo ho bɔne fakyɛ bɔne fakyɛ obi wɔ hɔ no ma ɔse me nua we ade ayɛ mi so yɛ nsuo kura me nsa bi nom da obi ne ne nua na te asɔl de man sisi yɛ sɛ kɔba sɛ ɔne ne nua ne nyina epie kwan baako ano a ɔbɛyɛ fast no afa baabi foforo because sɛ ohun sɛ ne nua na fom nti ɔde change yɛnti no we yɛ practical lesson sɛ deɛ yɛdi kan aka ho asɛm no ɛyɛ suban ahodo a onyankopɔn ɛhwehwɛ sɛ yɛnna na di na yɛmfa ɛnkyerɛ wiase na adesua ne kan sɛ mbiyam de pɔ sɛ yɛda sɛ suban yɛdi kyerɛ wiase a one wɔse adeɛ baako edi kan ɛyɛ ne sɛ nea edi kan no yɛda ɔdɔ ehumɔbro ayemuye ɛne bɔnefakyɛ adi akyerɛ afoforo no ehyira yɛn ɛne afoforo no edi nhyira brɛ yɛn na afei nso so ɛsan ehyira afoforo no deɛ ɛtɔ so mmienu nso so wɔse ɛhyɛ onyankopɔn animonyam na etumi hyɛ afoforo nkunan ɛma wɔgye Yesu di na odi n'akyi amen enti sɛ yɛda nyamesom adi yɛda abrabɔtene ne adi obi wɔ kora mpo a wayɛ ne papa no wɔde bɔne ne betua wo ka na nso sɛ Yesu sɛ nipa ne yɛ ama ne de a ɛne yabɛm bebu yɛntimi nyɛ biem na wɔse yɛte ase sɛ deɛ animonyam hyɛ bi yɛ dɛbɛn ɛbrɛ onyankopɔn enti Paul sɛ wɔno wɔte ase no wɔbɔ ne bra sɛ bɛyɛ dɛbɛn ɛbɛhyɛ onyankopɔn animonyam enti yɛde animonyam hyɛ ba ne yɛde kyɛn so koraa nsɛ sɛn timi ma afoforɔ sakyera ɛbɛgye Kristo di just imagine sɛ wo ne obi ɛte fie na nipa no bi a uhun sɛ wɔn pɛ wasɛm anaasɛ bi ɔtan ne nso abere bi a woyɛ nadɔyɛ abere bi a woyɛ nadɔyɛ saa adɔyɛ na woyɛ ne yɛnte ase sɛ Nyankopɔn ne yɛ ama no one day ɛbɛma nipa na nya adwen sakyera na nso de ne ho abɛbɔ nyame a yɛsom no nti nyame ma yɛ nte aseɛ abrabɔ foforo suban no wei ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛde bɔ brɛ nyame ma yɛ na sɛ mu nte aseɛ wɔ Yesu din mu amen me da se Hayford ya on sɛ nyame ma yɛ nte aseɛ na abrabɔ foforo suban no ho ana yɛhwɛ no so enam Yesu nam trose mu nti yɛhwɛ Yesu abrabɔ ɔbɛbɔ ya ɛma ɔse yɛhwɛ ɔno nyame ana osiki divine help from above ɛno ana boa no manitimi edi nkonim so yɛnso yɛhwɛ na ɛnsɛ sɛ yɛhwɛ yɛhwɛ enema bi ba yɛhwɛ no yɛhwɛ na hwɛ sɛ ɔno mumu ɛyɛ kɛseɛ ɔbrɛ ne ho ase so onimom oye kese no oma he has everything but he also gave everything sa na sese yenso yehwe odi si ye no ebe glorify ebe hye yen kasa ebe hyira yen na ahye Nyankopɔn di anyam nti wo so se Yesu nyini nyansa ene kese ye ene Nyankopɔn ene nipa nkyɛn adomu sa pepepe na yehwe na yenso ebe nyi nyansa ene kese ye na ewo Nyankopɔn a glorify Nyankopɔn na inya adom so ewo asache so anye sa nya ye ka renewed mind no en character no yentimi bia fada amen amen kakra me de so so ne se yenua Hayford de kasa no na yehu akenka senim se wasi many are called but few are chosen adofonom bia na ye wasafo yi mu enye nyina yehu ye bebrebe but bia na few na Nyankopɔn ensa ewo won so enti unu wo ye nyina ye koba no obi betimi aportray no ho aye asho ashimbi ubebisa won say na nye ni nyina na te aso ndem a mane ma no nye wonwa Onyankopɔn de wato ne nsa afri ye nyina but only few are chosen na bo modern say obeka sa few na onyame achoose no amen yes until we emphasize say that Paul adikan atuomo for lesson 8 on the fact say Yesu any asafunity so umbeka ya until we reaffirm the fact to say Yesu ni asafunity dia ono ne yehwe no because ye kase ye hwehwehwe ye ho dia ye be disappointed because say osofo betimi afom asori peni betimi afom so no na ofi so ya asafunity dia ofom a wabam bebu but nam say Yesu na ya asafunity so osofo ofom krampa oda so som Yesu because nyo osofo na wo hwe and sometimes sasem we koma ye binimu a obi ye bibia o ma ne bu wabam na enu nti ni obi aye nti osemaja sorry and as a sofo bi ofi say baby ankase na spiritual level na du no wate abofom ni nti so abamabu no o se se wodi wani hwe omo de a and you be disappointed enyo omo na ye asafunity na ankasa ye wan eye Yesu and the same thing na ye hwe ye ntimi mhwe ye ho
yɛnhwɛ Yesu Kristo ne character ne bɛboa ya ma yɛnso atimi abɔ saa abrabɔ foforo na ɔka ho asɛm no meda se yɛnto aso na yɛnhwɛ ne edi hɔnom no ɔse rebɔ abrabɔ foforo no we dey akɔyɛ more of like a verb 10 a doing 10 now yeah boss abrabɔ no so I don't say France say yakeka ya bobo so but sisi no say rebel living the new life wo ba abrabɔ na nkasa no how is it like yɛnhwɛ sɛnea Paul describe us how dey we Colossians chapter 3 16 and 17 no yɛnhwɛ sɛnea o progressive from there yɛnhwɛ sɛnea o ka ansɛm bi wɔ hɔ interior de asɛm mama Kristo asɛm no entra mu bebree mon kyerɛkyerɛ na mon kasa nkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu mon fa sankuo so nnwom ne ayeyie nnwom ne honhomu nnwom ento dwom ɔdɛ so ɛwɔ mo akoma mu ɛma Onyankopɔn na bibia moyɛ no asɛmu ana adwuma mu no monye ne nyinaa Awurade Yesu din mu ɛmfa ne so enna Agya Nyankopɔn ase amen great yɛnhwɛ nti ɔse yɛmmɔ ne sɛ abrabɔ no in practical terms no sɛ na nka ɔyɛ no yɛnyɛ no yɛtie akenka asɛm no yie a ɛyɛ very clear ɛte sɛ vansa nkekae biara anim that's right nanso no ɛwɔ sɛ still na no nea adesua no de maa yɛ no yɛde ka ho na ɛwie mu die sɛ yɛtie akenka asɛm no ne yɛfollow yɛ or say living the new life. Enti se ankane no na menye o Kristo ni ana ne mabeye o Kristo ni a tama na menye o Kristo ni abrabo be na mebo ana mabeye Kristo ni no abrabo be na o se mebo enti ni se yehu ensunsunye ewo mu di a ene na chese we live the new life no that's right but say we live new life then there must be a change sa change no na Paul twi yadwen esisu se ye adesua no so atwe yadwen sisu se ye kai adesua yesua no o lesson 7 a o twe yadwen sisu se ye ka se osoro man ne ma ebe de na obi atimi aye osoro man ne ba that's right ten se obo abrabo a ese ne efata a obetimi qualify to be in heaven and son wa be osoro man ba na osoro man ba nso abrabo no enye wachi omu se ebe ye wachi ana se ebe chiechia na ensu Nyankopɔn ka ne ho anani esi ne sunti no emre bia no ne nyame hwehwɛ se wonye no ana obeye aha na Paul twe menu mienu adwen asi akenka asɛm so se mumma Kristo asɛm no entena mumu bebree adafo no mumie hwe wiase ayewi adwendwene adoso social media ebia obekoso the moment ya obehwe ade ba example ebia Nigeria movie na wo hwe na odi ato afei odi press one na wo hwe ase na wo scroll kwase na ayi Nigeria movies bebrebe na begu ho enti imagine say we asenyum na odi koto wo se wo ba wo scroll kwase na we asenyum no na beto aso sa na se wo manyame adwen atena wo mu bia the same way na odi nyame anyum eto ho na se odi nyame asem se wo hwe afei ento aso emrase no na nyame adie ana eto aso sa enti se ye ka se mumma Kristo adwene no entina mumu bia na se mumma Kristo asem no entina mumu bebre a e wo se dani da se de adusua na asase no ka ye no se yenwene yenya heavenly minded enti se yenya osoro adwene dia ene ye Kristo adwene no da bia ye betimi ama eno so atena ye mu ni adwendwene eno hu ebi se ni awdwendwene no na se ni awdu ani sisu no eno na awdwene hu na eno na wo se tu hu anamo enti ye de adwene si bone so a ye bedwene hu na ibetu hu anamo na wiye no so enwiye yeye enti Paul to aso kyerɛkyerɛ on se o se mun kyerɛkyerɛ na mon kasa nkyerɛ mo nyansa nyinaa mu mon fa senkuo nso nnwom ni ayeye nnwom ni honhom mu nnwom ento dwom ɔdɛ ne wo akoma mu ma Onyankopɔn adafo no nnwom ayɛ ade a kyerɛ sɛdeɛ esi ewura enipadua mu no sɛ ɛyɛ papa o sɛ ɛyɛ bɔne o wode sɛ wata ahwɛ ebia na wo driver na so drive car pen na wo driver na wo bɔ enwom wɔ car mu a the moment ya wo besi sɛ wo kɔ no bon sɛ last song a wo pray no wɔ car no mu no bon sɛ nyame eka ho bon sɛ enwom papa utisi ya na wo toa so ato eko sɛ enwom bɔne nso a eno anso na wo bɛtoa aso akɔ enti adesua no eka de yɛsisu sɛ adɔfo no sɛ yɛ panyum papa bi de atoto ya brabo ho de apre oso akwantu a ye ma eye spiritual song a ebi te say hymns
ebi te sɛ nyame enwom a betimi atena yakoma mu na atimi asiesie aboa yosoro akwantuo na se yɛne yɛma wo fie a yɛsɛ children learn by imitation enwom a yɛbɔ no wo fie no mun sɛ ɔno nso te ɔno no nso imitate na me maame ne maawofo kora sɛ enwom yɛ bi no mbɔ ɛyɛ papa ɔmo be imitate sɛ yɛ bɔne a ɔmo ebe imitate nti imagine sɛ wo bɔ nwom bi a ensɛm fata na oba no nso bɔ bi abɛrɛ wasi ne kwai untimi ensi ne kwai but wo yɛ the right na adofo no oba no nso ɛyɛ wrong thing abetimi atwe no adwen asi ekwa mu na nwom no nso de ɛdɔɔso na se yɛ ka Kristo mu nwom a titru ɛma ne de yɛ na ɔmo taa yɛ adeɛ pa sɛ bibi hyɛ no so a ebi kura nkomodidim no de ayɛ enwom toɔ na ɔde ɛkɔba na kyerɛ ɛkyekye ne wure nti Paul nim sɛ yɛ de nwom toɔ yɛ Kristo mu nwom toɔ ɛka yɛ abrabɔ ho a ebetimi atena Kristo mu ne yɛtimi anantene mu yie na momyɛ hwɛ enwom nsunsuansoɔ ɛho mfatom bi a ɔde ma yɛn sɛ ɛwɔ 1 Samuel chapter 16 verse 23 abra na king Saul eduru sɛ na David ɛbɔ hap no ɛma no a ɔsɛ na kuru na kuma abra Nyankopɔn honhom aba ne so na enso ogyae na sɛ honhom bɔne nso sa ɛba na ne bu afu ɛnum na ne bu fu ya ɔde twe pia senko ɔde ɛwɔ David no nti adɔfo no enwom etimi increase yɛ realization etimi adwudwu yakoma etimi ma help us in our pain eduru ba bia bia ɔyɛ ne amane bi mu anwo no na wo de ayɛ nwom tuo bi wo sɛ nya wo nko akora na wonam saa pain mu afei nso wɔ se increase yɛ socialization bia na mimi tuo yɛ a me voice nye dey nyame yadom na sɛ me ba beduru aso dem ho na sen ba na akwa na sɛ kɔtɛti bia agi de nwom bi etum afei no me hu ne bɛyɛ na body no a na me na no anse me bɔ me na no popo asɛ me nwom no kura eto na asɛ me no mu nyina ana esua bɔ mu enti imagine sɛ na nka yɛ dwummɔne a sɛ de me bɔ me na popo no saa na me gusu ebo sɛ de me sheki me hu no saa na me gusu ɛyɛ enti sɛ ɛyɛ nwom papa wɔ sɛ ebetimi a realize wo brain so adwene no ebia na the whole day kura no ebia na ne yawa famu no enti woda kura wontimi na but wodi nyame nwom bi na se him bi hyemu na se bringi wo adwene mu ani waso mu a wose etimu kaamu wo nerves no down afei wonti wani no kura na wafamu ada eno nyina eye nsunsuanso a se yedi nyame ehu nwom eka ya brabo ho a ebeboa na afei nso ya anxiety ye haw ne ya mane no so ebetimi abre ano ase enti adofo no adusua no ni na wie ye kura no o ka kire me mienu ate ase se ya fa Kristo a ye mo abrabo a eye abrabo foforo na abrabo foforo no ye nkai se ya mo abrabo foforo no a ye bekwa akobo abrabo dada no eno nso na emmoa ye enti Paul tu me mienu fo se ye mfa nyame ye mfa na kwaso eno na ebeboa ye am yetimi reach heaven or na kwantum na mi nsira ye na dum nti amen ya unse waka bebre afa o say mumma Kristo asem no entrem mu bebre dem dey to anaje so why because we are mortal being so mortal beings enti ye nipadua e bibia no eye fi eye obone eye ohaw so enti se yenya nimdia foforo na ye kotremu dia na esese ni one no ye dwen ho all the time yes ansana etimi ya recover from the old things no so it's so mo man trem bebre all the music and so fa ho no because enwom hwe say one kan tintimu a obebo ewiase nwom a agidi bebre a yemfa ne say mfa se lumba wuye ne nyom na ko fa nyamesom a wan kan tintimu a sa lumba nyom be influence ama wontimi to what aso dem kra na auto lumba me ka se bia ne nyom ni gina efi yes but yemfa ne sa say the strike difference yes so enti say yentimi anwe de bible no eka biblia akwese obi a wo yare na yesi nu so bebre na flash efi na wo mu nyina no so wentimi anu so bebre a entimi flash efi na wo mu no sa na adusan pese o kire yenye free
saa esum anase bone anase niema dada na yentimi nkoso enkenkan Bible no yentimi nkoso emompaye yentimi nkoso sua chosem na Yesu ho asem na den chosem na ebe boan asset your mind to heaven no na yi nya a great hindrance so to seeking things from above no yenya no na yenhwe Bible no nti continue reading the Bible, praying, and then seeking the face of the Lord. So, anyesa nima yewono betiaba. Na yusua we na ebe mu a afi benya ahoden. Na etimi dia nyame na juma. Amen. Amen. Emfa kakra bi so. Yes. I think say adesua no part bia no ka se nimdie mu foforo ye. Ehon me na me hwe ade bi ho na Yakob ti ba kwanche mu dun kron ne adu no tresem kan se mbi se monye ntemuntie. Yes. Monye nya nkasa na monye nya mfa bufu. On se tresem me hu se eni kwanse e mu wi akoto ebufu. So that means se ebufu no de ebeba. Asetran mu bia etiefo ne ye share kra ye discussion sometimes what access so life I be who say bia obufu once bi e ma wo ka asem bi ene so reflect on asem na kan na you wish say you never said it enti abre bia ye bubefu no say ye nya foforo ye wonimdie mu no nimdie mu no kire say o be kasa think about it properly. That's right. Na dwen ho nyese bia obi atia na so bia ya de ama abofu nti obi anu ana wo ka asem bi na betumi kura nso anka hu so obofu a de men kasa kura ye din nti na tresem no ka se yenye ntam ne yentie afutu yentie nyame asem ne mfanya adwuma be base ye be kasa yenya even si ye hia kura se ye discussion na sometimes sit down and listen to others. That's right. Once you listen to them no won so wunya more knowledge and I say wunya asem no mu hunu mu ye nti obi anu se wo kasa wasem na beka no eya na emu da ho ye na se eto asomu na afi yenye nyane emfa abufo nti yenya ahwe ye kwan ebo efa so efu se nyame ma se nkrofo a yesi ye de ho abo Kristo no e wo se ye ahwe ye ofisa kwan no so yo great I have made a say decision we are very practical and simple Paul abubosu nyina ye simple no kwasem ne se edi here pa basa wo sha on the other side no uche asafo ha nsema Paul bobo si nyina no nie me ka se yeta ye ho ayi pa ye se obi akobo adwaman eno de otum se asafo no we are very quick but nsema Paul abobo si nyina gossiping obi a wo mfa bone nche mayendi ye ho atro sanye mani nyina so ye niema Paul e kase enti ba wo hwa ya dwene no wo ade ba ko se asif se eno nko a na ade na eti sa na se yenhu ne sen de na se ya dwene wo ade ba ko eno na obi koye pe eno de but obi atimi agosipu am obi krampo nyame som aye basa obi abrabo aye basa obi atimi aka asem atu obi so amantim eno no ye gina how do we see all these things? Me Bismarck me das. Me honi say ase adwenchiaye na yeyewo na asasafo no nyina no because ye perceive boni bi higher than ebi. But nyame anim de o se boni nyina eye boni. Enso no eto de bi ase de ye ka no e bia the consequence aya na adwamomo elidi ekono. Hono no yehunu say ye too dangerous to our ends no but nyame ani so no yan say ye bobo uka eniema enum ensia na asenso a nyame se eye na chiwade no a adwamamo kra wa modin ho but wo bo ani bere eni etra ani nton eni sa niema ni nyina ye niema onsin tese nipa na ye awunhu nenso ne namwa se kerosene ya hwe agufem na etre ekosa wonti wani na adameji niema bebre enti mi hu ne say is about the time even cry no kwaya faso 20% wasafu mu no say omo be revise na se ye ne be revise ye manual na say ya e was say revise because obi betime adi konkonsa ma obi akọ obi betime adi konkonsa am ye de obi akoto prison saa nso na obi betime abadwaman ama obi nso awu obi nso ebekwa akodi prison no enti enka to my end no there me mu ni say nyame bible ka say
nyame ni sun boni nyina ye boni no o senka yeti ni ma bi asisa from nyame perspective but that's it Mr. Sam me so me kakra bi so try say me se boni nketo a nsunsan so akese o jaketo a mo hwe kwa kese a etumi hye enti boni de keto bi anim boni bia eye boni na Mr. Bismarck ko ka adwamamo asem mo say adwamamo no it comes with its evidence some to betim no bi abo adwamanya a chance and ehuna ade ma yehunu behu ananyinsin bi apiem ubehu bi kura na ye wo ha bi o ne yire organ ye beto so sen ko wal nipa foforo sa ne de there's a clear evidence asafo ni ntimi nimu na nimu so ma ne nye yi na there's no way see betimi ejai say yenka ho asem yenka ho hwe but ye hu ne say obi a wo di konkonsa obi a wo ye enibre how do you know say nipa no wo ye enibre na even say o chese wakodi hu konkonsa kra na abeka no wo se won kan ya where is your evidence and right now no me no I will not talk about the church. I will talk about individuals who have that behavior in them no ye no na wo say ye hu adwuma and you are wutie ye ya wo hwe bia wo ye konkonsa ni bia wo yentimi tu wo ye konkonsa ni yentimi tu say you should be careful and Paul say yemfa suro ni ahopopo nya ye yan kase yankwaje hu adwuma and you wan kase no so ye de be wo ye onkwaje hu adwuma you need to run for your life because aniema na yemfa ni hu ne betim do akobonsem gem and wo say wan kase ye de be wo di hu adwuma na bible nso say nhira ne de ne mfonso so bi ama ye hu enti menua bi a nso so wo abo adwuma ya chewa ye tu asen ko akoma to yem nhira ne ese ye hu wo betumi asesa afri ho na benya nkwaje ama okra so awudi na de ye hu no dangerous very dangerous benna ubegba na diko what I say it's very dangerous I'm say adisiano hana ye de besimini so first our kakro person is trust yes I can back na o kan because any bre konkonsa yes MP yes be priya this a show wanim na show wanim I hana be hu but ejomamo de clear between so people can be very easy yes psychologists ni even so can say yesu by no emom no say yes sano because the character is like a freight tire it's a near car ni tire ajo ba kwa ajo the car tire ba kwa ajo ntumi mfa car ni muni nyina enko yes either you repair or you change the tire to move the whole car or you leave the whole car there because of one tire. Inti si yanhwe ya yesu ba inti no wanhwe ya ba bia yebeko bia no ebe daddy and I say yentimi emfancy because the said the empanifo say ni subai to say nyinse ba bia beko bia ne nya bebo wani mu na very clear to say I insuo I want me emfancy inti yesu ba mu no ana yenhwe ni na yemo hu pa say ebetimi atali with nyankopon all right until they were renew the mind no when we no usru o ma ho be it jamamo when you break konsa o ma ho because we update the mind to the new one or follow it is unnecessary for ye see ya boss ya ni Kristo sorry see the Kristo assassin no sa na yen hwe odini na gu trust in say you follow that's right ti follow ono na be ma ya hoden enye de kinkan no yesre na hoden a ona de be ma yen metime di we nyina aso na aboa yen ebra esim amen da wase pa edition aye de ye wo mranka e beto aso pa busiafo minim se mo nso mo afasa edition yi mo nso mo fa abom mo ntuma pono no na fe ye na yempie na fe ye mfa nkobobra futu apol e de ma ye se ye mo abrabo foforo na fe ye renew your mind no maboafo na aboa ma ya cheche mo pa ye da sende ye de edition to so dumie no e de ebebro mo katwani na mema same enhira so emaye na metumfo ye da wase ewadusia kunina odi amaye ni adofo nyina ni yesre otitiri panse maye osoro ahoden a ebetimi de onsem no aye adwuma ni ade abobra se ne fata ni ebre aye kobai ye timpintin kwa nyina no ajapa anye kwa shirani atifo ni adofo nyina wadum ti amen